Hallelujah. Yeda onyankopon tumfo no ase ewo adom ne adoya ode akyeye enkwa ode akyeye anopei ewo Yesu di mu aseda enka Awurade eneda nso Awurade aye adom o afi mu mfiem aduonu ne aduonu mienu no ene bosome mi ensamu Awurade de nkwa akyeye ne aseda nka ne din sade ye onyankopon asem ene yede ti wiase wi nyame asem firi mu a bia eni ho bio anopai onyame ebrewei ewo any baby pa asumdwe wa 0243 70 84 85 0243 70 84 85 Ubinyansa sepa to frewo afenso Sarabof Hotel enso ye baby ayeda e ma asumdwe ba hoto nya hoho ne adofuma ubetimi do makoho akoda adiju ho kama asumdwe ho na hoto nso ho enti omso ka ho bi da didwumadie ebrewei opasa unya wo mo na no mo eti koma frewo 0242 222292 0242 222292 afenso Adum Boutique enso so ede dwumadie ebrew Adum Boutique enso so eton tarepa ne mpaboapa sa afi ni Easter ebe omodia ne koho ne kohwebi na wo sabeka tarepa ne mpaboapa nso ama wo yere ene ukunu adofo nso na wo hawo beba wo nkyɛn no omo nso fra wo number yi so da beboa 0243 70 84 85 0243 70 84 85 fra wo na wo nso obeboa afei Christ Ambassadors Church International Christo anamsifo asore a omo nso eboa di dwumadie so abrewo ensu ni sorry extra nsempa nokre enkyerɛkyerɛ Bob Payen so me Awurade nam so yɛ nsenkyerɛ ne ahomade yi ne mafiri owuo nkwanhyia esamu bibiara a wohwehwɛ biara no kuom na ofrɛ wo number yi so a obɛgye wo so na ama wahu ne esesa wunya ewo Kristo nkwaje a wode ama nipa nyinaa no enso on number ni 0246 2356 76 0246 2356 76 and afei 0207 4343 11 0207 4343 11 frewo mpaibo na ohia futuo akwankyere ne asem bi na akyere so wotwe kunkruma obegye wo so na wakyere wo kama opese ono mbom som so a okwa omso begye wo feso ashe Kristo Yesu nso animonyam anopai onyame akwa Moses Ademensa ena Ambassadors Hour so Awurade fa no so de so abrewei enunti
ya so ne nyambre de tie awona onyambre tra Kristo na ase nya hoden foforo onyantaban foforo tu onante utumrika ombre na wompa abanso enti se abrabom open kunudie open koso ni mpuntu a bomoden se ubetie Hytvgh ene Hytvgh FM so na sempa nam so ba no edi nkunudie be kan wo ho wadwuma aware na wasetena ene wabrabo enso emu ewo Yesu dimo anopai ma ye mompaye bra onyame asempa ye nchen yeda wase nyame tumfo ene monyanka udin dede enso sa wode nkwane ahode akyeye wona asetena ye anopai bra nko ano mfra eto wona ase etie wasemi bompaye wo Yesu dim se ona mohom so onkokro so bebie wasemu ntiase ama wo ma wasemu ntiase enko nkwaje ema nye nkwaje ma wo asemu ntiase nya yarsa asemu ntiase enye fa ahudie asemu ntiase enye ahwehwe ento ombraso asemu ntiase enye ahode ni akode ma wo ompai bomu no asetena mu na wate wasem atum atrase ama wawurade na wasem so ye nkunimdie eda waso befa ye nso ama wasem so aye nhyirama wo ba wo ye na Awurade Yesu Kristo timo amen yeda wonyame ase okwanya wabi ama yen anopai me no wo se dwumadie bi ase adwumadie no enkwa awie enti ye koso ato aso kosi se obete ase awie how to handle discouragement kwanya abefa so a obetumi aso abambuo mu adane no na atumi aye nkunimdie ede ama wo efise se wanya saa abambuo ansuru mu andada no a emma woda achi ne wanim kro no enye nkunimdie efise emwa ma untimi build a positive attitude towards life emma untimi nkonkai na ebom da bia no ede achirisan da bia de abambuo da bia de aritete ebufuo ni time ansotwe and the talk obraso enunti anopai eyese utie onyame asemi na ede nkoso ene mpuntu ebrewo yembotaya ni gina so ni kotesie gina so kasa ye no eye onto fongu metoso mienu etibaako njichemu enwotwe kosi dubaako no 2 Corinthians chapter 1 verse 8 to 7 verse 8 to 11 2 Corinthians chapter 1 verse 8 to 11 ma yenkai efise onyame nipa bebre mpe onyame asem ekan na wampe nyame asem kan bra onim kan nitie no onyamre ntie so a nema bebre ho a wuwi ase a uti emwa na de emfa nkwaje so emrew 2 Corinthians chapter 1 verse 8 to 11 no ose na enuanom yempesa yede ahohiehia a eba yenso ehia no esie mu se ehye yenso bro yentumi so ema afe yenkrondo owuo na yenara yehunu no yemu se yebewu enti yamfa yeho anto yeho so na mom yede yeho to onyankopon a onyane awufo no eso ono na oyi yemfiri owuo kese yimu na wodaso yiyen na yenani da no so se obekoso ayiyen monso monkoto nsre ma ye na bia na adom akyede a onam nipa pi so de akyaye no nti nipa bebre enso ada ase amayen amen we ni de eto Paul bra oji Yesu di ye no ye nyankopon adwuma na okọ Asia memu eye China side ho wiasi ho eye Asia na okoka asempa ko oyen ma hokyere ne atete ye beto no ose na ebro ye ntumi sumpo enunti ema yehu se yebewu na hode bi eni emu na nso yamfa ye ho anto ye ho so ewu ye de ho to onyankopon a onyane ehufo no so ono na oyi ye firi owuo kese emu na odaso yiye obekoso nso ayiye afiri owuo kese mbra ye de eni ato no so na Bible me eti asese amane eto wo no na eyo how eni amane eni atete ene to wo nanso eyowuo atete bi eka wo wa hokyere ne mu wa adwuma ye ne mu wo Kristo sumu na ne eto wo no ese wowu na wo hunu wo ho se tumi bi eni wo mu betumi aboa wo oni ahoden biara na bo hu wo so bewu na ba saa no amfa no ho anto no ho so
odo ho to Onyankopon a onyane awufo no eso se waware mu wadwuma mu usikase mu ufitira mu wasori awutimu abusua awutimu niema bebre na ekoso wa abrabom a ede abambuo eba wo abrabom woni wukunu ne wo yere ntem one wo mantem one wasori wo sofo wasompanifo entem wo abambuo asama eba wa sitram wo nipa asitram no se nutu suntidua emmoa ma wugidie nya adwuma efisa ade baako a enni kwansa wo ma no ba wa abrabom ne abambuo Yesu ka asemi kire John the Baptist bra wo da fiase na obia mesra no na Yesu nkosra no fi John the board da wuro ma Yesu se aginkwa bi ba otifo bi ba na ogifo no so aba ena mi da mane emu ena mi da fiase enso mesra mi Bible say John suma se monko bisa se eye Yesu no ana ono na oba na ana okoye no ka kire ne se de abuba ya muhui na muti se ni frafo hunu ade akwatafo ehunfi abubuafo enanti monko ka kire ne se de mahunu ni na embom ehira no onipa me Yesu mintu ni sididua hallelujah odofo mabribiara entu sintidua e wonipa ho ogi a waje Yesu adi no sa wo ma wogidie a waje Yesu adi nipa tu sintidua abu abam na wontumi mompai ntumi kwa soro ntumi nye papa utumi no kunu ntumi no yere ntumi no ba adwuma a wo ye fi a wotimi obi ama ba bi atena enso wontumi fasika nka ho ntade nka ho to abamabu wo kɔ na obi ni ba bi odi ntitumpo na wo de wonya ba bi odi ti ato ase wanya ne sentime jai ne kɔ asori mo timu sofo asem o kan ye ba akopenti na bamabu woja asori wo kɔ asori kro nto ofren omom paye eno wa twin akra kwa asori wojai dabi asori ba bi esuban bi oyi na die kire nti na bamabu wuti Yesu di a abambuo ya de a anye hoho wono na tifie ho ono no te asori no ono no te aware no enti abambuo betumi abu abam na ubamu nso a Onyankopon ene won antikristo Yesu nso ne won antita odofo emfa bambuo ni agro efise onya hoho onim na onim asetena mu oni nipa tida biara wo fie asori mu ababu pupe ugidie nyina asesa ede yawo hyew mu ede abufuo hyew mu esesa wo tebia ema wo nwene nkonkai na wadwene no kora na nkonkai efise ebo crowd ekataso na ema otan be hyew mu ema wabrapo nyina sesa yambo ye bia ujai dwuma kora na wo ya ujai ware kora timi jai wabam timi bu edan kora na wusie wabam timi bu jai sie ema bebre dan ka aka kwa nam ni obi ye ni tina bamabu obi adwuma wojai ifia no wote awatu wotena ba bi basa a wunu no ho no abambuo ya de ese ya de se de yesua no kane no sua se eba pe onipa ye osofo ukunu oyere oba biara na bambuo bia ode ba wabrabo su bia no emma wabamu mu na emomfa wo ho to awurade Nyankopon so na ono obetumi ayi wa free mu na waje wa free mu ama watumi agina koso aye no koso adi no kre akoso asu awurade akoso aye papa koso abompaye akoso adowunua koso adowukuru no woyere koso atena safo no mu abompaye enti se eyade a eye na waje Yesu adi na ukura mu a odofo ema wabamu unyi Yesu nso ni ya odofo yeho efra bambu me na ji Yesu Kristo di na fa wakoma nyina ma Yesu efrise ono ne yade nyina ono ne ye nkwa unni Yesu a unni hwe wo adan wo kasa hodo wo ntade wo ntoma hodo bebre na unni Yesu a Bible say so nipa nya wiase ne ma nyina faso ben na obenya na wo hwere ne kra na onni Kristo a emfaso bi eni wo so wo wiase a wuti anopai de hia wo wiase nyinara ene Jesus Christ enti Yesu Kristo di na obenya da nkwa enti yesuan abambuo se etete wo honhom mu eje wa hode afiri wo nsam ahode ekuta wo na gifiri wo nsam oni suade ehunu ekwan na wonam so na pono na bia ma wo no otimi tum etum no yiwa firi ho adwuma bi a wahya ase bi otimi gifiri wo nsam na wabra wase ayi ahode na firi wo mu eniji awo no Kristo mu ne agidi awo no Kristo sumu no obu na bem
eto fam tim waye basa na atimpo abehye otrim asomasi no kaaye we na kan say we na yese we yese na ma wadwene nyinara free Kristo so akogina nipa so na ede nada na abufuo ahye otrim ma basa se apa asoden a wo ye bia na de bia wo ye bia be ya asoden de esa wo de to a no apagya de esa wo de to nso a no ato atwene enti emma wabrabɔ enkoso enwie pɛyɛ nhyɛ awurade ne monya na wonyankopɔn so ne abambuofo ennante enti so abambuo mu anɔpɛ tie na awurade asɛm bɛyɛ wadom na watumi akura abambuo na wabrabɔ enso atumi ayɛ kama na watumi ɛde ho ato awurade so na de nkunimdie enso abrɛw wo Yesu dim dia wonamu bia anɔpɛ biara ɔdɔfo fa ho to awurade Yesu so enfa ho ntu nipa so enfa ho ntu wankasa ho so nti fa ho to awurade so yesua saa ne mai ma me mboso ntentem kyerɛ yesua ne ma ade abambuo eba number 1 difficult in life circumstances asetram ahokyerɛ ade abambuo ba yesua enso ehun sɛ the words of men nipa no nsɛm aya na nipa ka kyerɛ won ye wote wa asɔre mu ade abambuo eba na mawo nkonka enso asetram ani abrabɔ mu ede ohaw eba afe anwinwi enso de abambuo ba nsama wote no nwinwi hwinim nwinwi no ano ka manipie anwinwi enti ede abambuo ba and then the action or inaction of others ni obi aye ene de obi nyeye ni okoja awo ni obo awo ne wambo awo ni nyina timi ba ni wakobo akrampo no wanye ne yempo awo bam timi bu na de wankokra de ne obama bunkra if you say wonni ne ho ani je ne akoma ne basa sia pa esesa e de abambuo eba and then unpleasant situation asetena wotimi enso so nye baabi a wote a honya awore a wotimu adwuma a wotimu company a wo mu abusua a wo mefi a wotimu asore a wotimu a enye nti e de abambuo ba wabrabɔso na wajai ato eno so de abambuo ba afa loneliness ankrankra ye eka wonko a wotimi boa adɔfo no ukogya won ha no amane ba wotimi no omokɔ oboa won ko na setram no na brabɔ mu nanso ɛto wa obi ankɔ obi amfrɛ obi amoa na de abambuo aba asemasi mi boa no eduru mi de so wa ama we mi kogya na eduru mi de so wa ankogya me enti de abambuo nso timi ba ebra eka wonko a ena afa delay things eniema ekyareba ugiri ni a obɔ mpaye obisa sika adwuma aware a enkwa entimi mfamu ayemre wo no ade a ekyareba wo mpaebɔ mu no ema akoma eyare ade bia woni da so ahwehwe biara emma ntem biara emma akoma eyare said the book of Proverbs eka no enti ekyareba enti no wabama bu wagya mpaebɔ wagya asɔre kɔ Bible akenka kra wagya enti ebasa sia pa emma wontumi eni Kristo nante na Kristo nso ne ababuofo enso enante efiri sɛ wɔn a oyi wɔn free Egypt asase so dom kɔ Canaan asase so no wɔn abamu bui wɔ bra na awurade do wɔn kɔma mu nsuo ne aduane die afɛdeɛ de ɔka krampo no sɛ afono yɛn yabama bu Nyankopɔn ne Mose boa pa na wafa yɛ free Egypt ɛde yɛ kɔ Canaan asase so na ɔde abɛfa sere so sɛ Sadukifoɔ ene Moabfoɔ embra mefa yɛ na omumfa ye mane ye yerenom ye japade na ye de ye omkunkum ye ento sere so a onyamete saasem no saasem we de metumi mfa mo nkoke na asase so saa bambuo we de mitimi no nante wo se upanifo ni nyina ase no fa from 20 years to 1 year 6 months nkwada and odom kobo asase so dide wo ye enkyerese wo ne awurade betumi nante enkyerese awurade betumi aka ho enkyerese awurade betumi aboa hwe ho fra bambuo ho na ba ye nkunimdifo yesua say kwan befa so ebetumi adi nkunim. Number 1, don't rely on your own strength. Don't rely on your own strength. Emfa wo honto wa hoden so. Ni wadwuma wo sika wo abusua wo nipa. Odofo nya no ene ne edi nkunim. Nya no ne de nkoso ba. Nipa ntimi muwa wa hoden ntimi muwa wadwuma ntimi muwa. Wabamu bua asa ede otan ede abufuo ede yaw ehye omuma ma wadwiri nyina dwiri enkonkai ye wodwiri bia sisi so efisa wo ho ato ho so sa wo ho to ho so a untumi ninkuni. Bible say Paul say
yan fa ye ho anto ye ho so na emum ye de ho to onyankopon a onya na ewufo no so ono no ye ho nwom adwuma ye ho nam adwuma enyinara na wonhwe nipa na wonhwa wa ho ode na wonhwa de wo wodo ho to no so si apa o wode na ho ode nyina aboa o yi wa firi saate bia nim na wode wakon kundiem ama onim kro ayenhira de wonya no oboa na wonya enti fa ho to ho so. And then yesua na etoso bio say stop the blaming game of others. Jai say wo bon krofo so bo no eye min kru na yeye eye mere na yeye eye sister na yeye eye me bai na yeye eye madam fu na yeye eye boss na yeye eye sofo na yeye eye asopanyi na yeye saa ne mai emwa ma wo ntimi nko enkai twe ho free enipa ho de obi ayen eno na wo hwe so etrance mark wa braba ene obeti hwe de awurade asamaka efisa wudi nipa akina di de nsama nipa ka untumi nkonkai hwe ho efree ho yesua say draw from the power of the Holy Spirit. Ji ahode free won konkro won what media babuo so ye babra ha ya hode ye nipa ya hode ye sika ya hode ye namfonom ya hode ye sofonom ya hode ye asore ba bi dabi Kristo Yesu anka nche se fa ho to sofo so na fa ho to asore ba so o se fa ho to me so na won konkro be hye wo ma ji ahode free won konkro what media babuo so waji nipa ahode nti da bia wa bamubu abio ne etoso esuan se don't depend on man. Bible say Jeremiah chapter 17 verse 5 to 7 no say eye no me so nipa de no ho to no ho so na honam ye ne basa na onyankopon de omfa ne ho to no ho so ento onyankopon so enti dodo na odo ho to honam so no na wadwene no akoma ye o say ubetumi aboa ho no eye musuo dem fan kunudie so ba enti fa ho to onipa so na do ho to nipa so a onyankopon entumi emboa ena yesua break the habit of worry. Break the worry habit. Adwendwene ne a prinsie esuba no jai wadwendwene saa no na bu abami enso ntimi fa ketwa ba ko mponto a wotenten so ntimi kan utrimi eguso mpo na mpo wahunu ho ano jai adwendwene ne jatete na de yare ene o ha bebrew da biara da e de amane brew wonim ade enche ye kora no no ha ma sase because odwene ebro de esese odwene so. The Bible says mamu nwene en ha mo ho ade anyina mu mfa nkotosere ne mpaibo ema onyamadesere nru onyankopon so na asomdwe nyankopon be hwa makoma na madwene so ewo Kristo Yesu enti adwendwene bebre jai na emwa afei anopai ye toa so ne a betima boa mo odi abambuo so nkunim no seek counseling and instructions hwehwe afutuo ene atenatene. Hallelujah. Adia ba ko a etumi poa wa brabom nie. Hwehwa wo hwehwa futuo. So ya brante wo ya babawa, wo ya agya wo ya na, wo ya asoro panyi, na wo ti asafo mu onyi Yesu Kristo mponi. Enti wadwiri nyina wo tirim susue nyina wo tirim me plans wo mitrim, o ma ho so a na wasikwan so. O tam baage ana wo kɔ. Ade akyi ya na wasikrom na wona da bida. Ade ba ko a onyankopon aye ama onipa brabo de konkunimdie mu ene se obehwehwe afutuo. Hallelujah. Eboa ma brabo gina eboa ma wasetena ye nkoso enti eye se ohwehwe awurade akwankyere ene afutuo ewo wa brabo no wasetena mu eno ene do beko awiye pa ene ne beba nkunimdie papa etobri bia ni ba bebre asorma bebre tena soro ni mu ne ho kyere no o na wariye mu nsam ni kuna asem ne ba asem ne sikasem na dwuma mu ne fitna mu nsam bebre ni niema bebre koso a odwene ho a wonte ase nanso wote asoro mu ontumi nko osofo nkyɛn enkobo na amane na on ka nkyere no sɛ de aminamuni na onye afutuo na onye mpaebɔ na ɔma na kwankyere ebepoa no ama na tumi asesa ewo kwampa so ofa so no so ne we de ɔma so a na ɔkɔ saa futuo a meka ho asɛmi enye modern counseling a abayi bi a ukosofo anim a utua sika anza na abahu sofo no wan to special wan to oil wan to calendar wan to chain wan to Yesu moja
a wontumi nhunu sɔfo ɛnyɛ no saa futuo no bi ɛna meka kyerɛ wɔ no yɛntɔn biribiara wɔ kristo ho biribiara ni wɔ kristo ho a yɛtɔn ɛfiri sɛ yesu ka kyerɛ mo sɛ akyɛdeɛ no mede maa mo kwa nti momfa mma kwa nyɛ no afutuo na mekan wobɛkɔ ne yɛatam hɔ obi si tɔ 10 million obi si 30 million obi si 5 million obi si 2 million ɔtɔ no saa bɛwie ɔde bɛkɔ ɛnyɛ hwee kɔsra kɔhwie gu nsuom fa dware fa nom bi na fa yɛsei wobɛwie ɛnyɛ hwee because yɛntɔn kristo ho hwee enti nyɛ saa akwankyerɛ na mekyerɛ wɔ na ewom osɔfoɔ a wɔte asɔre mu a ɔnkyaade sɛ obi ba ne nkyɛn ɔntɔn yesu mogya ɔntɔn nsuo ɔntɔn oil na mmom ɔbɛtuufo afa onyame asɛm kwan so sɛ fa ho si wɔ na nante nokura mu soro awurade brɛ wo ho ase ɛwɔ wareɛ mu w'adwuma mu fa nokuradie yi adwuma no daabi yɛbɛtɔn ama wo na hɔ ne saa akwankyerɛ hɔ na wodi mmirika ɛne wonni sika koraa akɔbɔ bosia na wode akɔ akɔtɔ ɛnso sɔfoɔ ɔte ne nan ase wɔ asɔre mu no ɔnkaa sɛ ɔnkɔbɔ bosia koraa mɛto wɔ frɛ da ɛnso da bia wɔ frɛ yɛ ketewa bi ɛnso wɔnhyɛ wo sɛ kɔto kɛseɛ mpo ɔka mpo a wonyɛ na mmom ɛto pɛ na wopɛ nhyira wopɛ nkɔsoɔ ne nneɛma to wabrabɔ wone ne ni nkɔmmɔ sɛ o mekɔka koraa mekɔha sɔfo mekɔka koraa sɔfo wɔ mfii me mekɔ koraa sɔfo wɔ mmoa pɛ afutuo firi w'asɔre mu woyɛ obi a wonyi yesu ni yɛ nso a adwuma a woyɛ sɛ woanyi yesu ani nso a ɛmmoa wo gye yesu di na pɛ afutuo na akwankyerɛ na ɛbɛboa wo ɛfiri sɛ abrabɔ mu ayɛwei wɔn a wɔdi yɛn kae sɛ yɛ ɔsɔfoɔ awareɛ mu business asetena mu adwuma constructions adwuma mu ɛne adwuma nipa yɛ a ɛda wakoma so a pɛ sɛ woyɛ biara no ansa na wobɛwura mu de wo sika bɛwura mu no pɛ emu akwankyerɛ ne afutuo ewu mu ɛfiri sɛ wɔn a wɔdi kan no onim nea ɛhɔ torɔ ɛne nea ɛhɔ yɛ na wɔtumi aturufo ama wɔtumi akɔnkae etobiri bi na wote asafo no mu na wobɛware a ɔmmɔ obi amaneɛ wɔnya brada bi wɔnya sister bi mpo asafo no mu brada no wɔ asɔre mu anaa wɔnim mpo a ɔnka nkyerɛ sɔfo sɛ sɔfo obi aka sɛ ɔbɛdɔme ɔbɛware me wɔte sei na dɛn na menyɛ sɔfo bɛtuufo na wakyerɛw sɛ nipa no ɔyɛ kristoni nipa no ɔte sɛn na wahu waka kyerɛw sɛ daabi to bo ase mɛnyɛ pene ansa ma nipa no onim yesu a ma ɔnye yesu ni na sɛ wɔgye yesu kristo di nso a deɛ nti a ɔdane wɔpɛ di akyerɛ wɔ no ka kyerɛ ne sɛ ɔmmɛhunu mpanimfoɔ na ɔne wɔn ni nkɔmmɔ ɛwɔ ɔdɔ a wanya ama wɔ no ho na no bɛtumi abisabisa na meyɛ hunu sɛdeɛ ɔte ɛne n'abrabɔ akyi sɛ panyini deɛ wotena n'anim na woka wo nsɛm kyerɛ no a ɔhunu baabi a wode w'adwene fa baabi a wode wo nan fa no na waka kyerɛ sɛ bra daabi ɛnam a wotue sɛ wode obi ba kɔtena saa kwan wei so a ɛmmoa enti akwaraa no na wareɛ no ɛntumi mmoa but na yɛnka hwee nkyerɛ wanya bi ɛkyena o muhyira so ma me ne ɛhyira so ama adekyeɛ pɛ pan na ɛde ɔha aba na waregyae aba na ababu aba menim sɛ deɛ bra no teɛ menim sɛ deɛ sister no si teɛ ɛfiri sɛ wanwu nim ne su ne ne pan nanso yɛfa ne prɛko pɛ da bi kɔmpɛ bi na akɔ adwuma bi na aba ɛsɛ yɛmfɛ sika bɛhyɛ wɔ ɔma so atam na ɔde kɔ ɔmɔ sɔfo amanneɛ ɔkɔ ne yɛdi ne sika wie si apa afei na ɔbɛtena asɔre mu afei na ɔbɛbɔ sɔfo amanneɛ di sika wie na adeɛ no so asɛ yɛ wie adeɛ ɛsɛ sɛ nka woyɛ a bɛnya asomdwie na atoma tena fie hɔ no asɛm na ɛba no ɔmmɔ sɔfo amanneɛ na ɔmpɛ futuro ne yɛntu ne fo kan ya na waka ɔtena ne nsa na watena ne nsa wasɛ yɛ adeɛ wie yɛtu fo kura nyɛ yie bio yɛkyerɛ ne yɛtu wonni sika ɛnɛ sika ho yɛ den a wokɔ bɛyɛ a wanya kakra yi ɛkyerɛ wode bɛyɛ adwuma na ɔda kɔ sa akɔ dan foforɔ na wasa akɔ square one bio wode yɛ saa wɔ abrabɔ mu a ɔnkɔ nkae enti pɛ futuo ɛwɔ asetam ne abrabɔ mu na ama wɔtumi akɔ nkae ɛnɛ nnipa bebree a ɛyɛ adwuma business ɛkɔ so awareɛ mu ɛkɔ so bebree wɔ hɔ a wɔn ntumi mpɛ futuo ɛnam sɛ wɔmpɛ futuo nti no ɛma na abrabɔ nyɛ nkɔ so ma yɛn kenkan Proverbs chapter 19 verse 20 mebu sɛ eti edu nkron tikyemu a ɛyɛ aduonu no Proverbs chapter 19 verse 20
bebusam eti donkron chemu a eye aduonu no ɔse tie afutuo na gye atenatene na wahunu nyansa wachiri na emu ebio tie afutuo na gye atenatene na wahunu nyansa wachiri enemu hear counsel and receive instruction that thou mayest be wise in thy later end. Amen. Ɔse tie afutuo na gye atenatene na wahunu nyansa na wachiri nnamu no enso aboa wo de wakɔ awie pa. Hallelujah. Bra sister sɛ wampɛ afutuo na wantie afutuo a onyame asɛm kan sɛ ɔyɛ ogyidini ana wonyi Yesu ni a nɔpɛ ogyi Yesu Kristo di ɛbɛpoa wɔ no na wapɛ baabi afutuo pa wɔ ɛnyɛ kwankyerɛ a ɛde wokɔ ahweaseɛ mu ɛne ɛkɔyɛ ahomɔne dwumadie ne nneɛma a ho hia wɔ Kristo mu yɛde frafra nyamsom tɔn Kristo din ne ne mogya ɛwɔ nyame fie na abɔkɔtɔ mu no bia daabi deɛ ɔde nyame asɛm bɛtuufo akyerɛ wo nokorɛdi a ɛwɔ nyame asɛm no ɛno na Bible si tie na yɛntenetene ebi kura wuti Kristo mu yi aware unnim aware nyɛ ebi kura adwuma wo yɛ bɔne ɛnso onyame ani ɛkwan a wonam so nyɛ abufu ekura wo nti ɛna wo de kɔyɛ wei daabi wokɔ na sɔfo trans na tie na asɛm ɔkasa maame obufu yi yɛ abufu ofiri wabrabom sɛdeɛ wo kasa tie wo kasa kyerɛ wo kunu ɛmboa yi saa suba wo afiri mu na fa kyɛ wo kunu na afei fa wakoma nyina da awurade ne kɔ awurade ne bɔ nyame mpaeɛ ɔtenetene wo yi wo firi bɔne mu wakyerɛ wo kwantere ne pa ade a wote mu nyɛ wo sesɛ mepɛ nyame nhyira ɛde agu bɔne no so heo daabi da onyame nyɛ na emu mu kɔ afutuo ne atenetene ne akwankyerɛ no a ɔbɛtenetene na watuufo na afei watenetene wafiri bɔne ho wɔde wasi kwantere ne so na wanya nyansa yɛ ade ehia yie ebisɛ nyansa yɛ ade a yɛde kwati bɔne sa wo pɛ nyansa ɛsɛ sɛ unyansa no ɛtwe wo firi bɔne ho nyansa yɛde daadaa wotena computer anim na wo daadaa nipa ebutubutu nsɛnsɛm na wo twitwi sika krofo sika efiri hɔ na wo daadaa binom na wadwene mu wotwa torɔ ne naadaa ɛnkyerɛ sɛ wonim nyansa wagyimi ɛyɛ gyimi efiri sɛ adwene biara ɛnyɛ trenee a wode sisi wo nua bia ɛnyɛ nyansa ɛyɛ gyimi wode brɛ wotwe obi yiedie adwuma obi afa wɔ na wode woyɛ na wote n'akyi ɛyɛ adwuma na wotwetwe ne sika ɛtwe ne mfasoɔ efiri n'adwuma mu na wonya mfasoɔ no ɛtrɛ wo sɛ woyɛ nyansa ɛyɛ gyimi a wagyimi no kyerɛ sɛ ɛde wobɛkɔ owuo mu because awieyɛ no wobɛhunu wakatua bɔne ɛna ɔse sɛ wokɔ afutuo na wokɔ atratena wobɛnya nyansa yɛde dwane bɔne yɛde tena edi mmara so yɛde yɛ papa yɛde dɔ Nyankopɔn edi mmara so wonyansa wo ni mmara so wonyansa wo dɔ Nyankopɔn wonyansa wo ntwe wo mfiri bɔne ho a ɛnyɛ nyansa yɛ gyimi na sɛ gyimi wei sɛ wampa afutuo amfiri ho a ɛde wo saa de wobɛtɔ owuo mu na ɛnam sɛ saa nneɛma wei ɛmpenti no ɛna da biara no ama wabamabu wasɛm a wokura mu ɛyɛ simple ma awurade sɛ kɔ onyame anim na ɔsɔfoɔ otuufo ɛdampo otuufo a ɔbɛkyerɛ wo ade pa ɛsɛ sɛ woyɛ ɔmfoa so mma wo sɛ kɔkɔyɛ bɔne na mmom nokoredie na wotena mu a awurade bɛyi wo afiri mu no ɛno na ɔbɛhyɛ wo sɛ tena mu na wotena mu nso a nokoredie mu awurade bɛpoa wo na ababuo antumi ankyew antena mu na wompɛ afutuo deɛ da biara wo nsɛm hyɛ wo tirim wo nsɛm hyɛ w'adwene mu nea wokɔ benkum ne nifa biara a wokɔ ba biara da biara hwe aseɛ mu wokɔ ha no akɔpem wokɔ ha no akɔpem wokɔ ha no akɔpem enti emboa empo adwuma wayɛ na sika a wanya no empo no wonya sika no mpo no a wode yɛ bɔne wode dwene bɔne wode yɛ ade yɛ enti bɛden na wasa kɔpɛ afutuo na akɔ kwan kɔpɛ nkyerɛkyerɛ ne afutuo a yɛntu fopa ma wonantetiri ne no makɔpɛ ɔkɔtɔ wɔyɛ makɔtɔ atekyidi akyi makɔtɔ ayi sura abayifuo nkum enti wobɛsra ade abayifuo mpɛ ɛne bɔne na woyɛ no ɛno wontumi ni ne sunku ne muta
enti pɛ futuo na so pɛ futuo a ɛbɛboa ama watumi adi abambuo so enkunim na wabrabɔ enso so ayɛ enkunimdie ɛwɔ wasetena ɛne wabrabɔ mu anyɛ saa da biara da wobɛkɔ na wapem efisɛ futuo wei ehia yie ɛwɔ abrabɔ mu na onyame asɛm akan sɛ wanni so na wanyɛ saa pa da biara ɛbɛma wabrabɔ ayɛ bisi basa wobɛkɔ aba bisi enti futuo kakra opesa ukɔ wɔ waware mu yɛ wadwuma anaasɛ opesa nyame afrɛ opesa ɔyɛ sɔfo pɛ futuo ɛbɛboa na ma wo ho kwan efisɛ abrabɔ mu sɛ wamma ho kwan ama onyankopɔn kwan anni wo so a ɛmfa nkɔsoɔ ɛmfa mmerɛw afutuo wɔ yɛ ade ehia papa na wanya afutuo ɛwɔ waware mu wadwuma mu wasetena mu usikasɛ mu ɛwɔ wabrabɔ no wasetena mu a deɛ woyɛ biara no abambuo betumi agya ne nyinaa gye ne nyinaa firi nsɛm agu fam sɛ ti na wabɛkɔ bɛwi afei awieyɛ no wabɛka sɛ mehu yɛ anka na ne ɛbɛ nyinaa asɛe enti pɛ futuo ɛsɛ ɔpɛ futuo a ɛbɛboa panyini bi wɔ ha wanyini kyɛn wotumi sɛ nabrabɔ yɛ na wareɛ yɛ na adwuma yɛ ɔkasa yie kama kɔ ne nkyɛn na ɔntuufo na ɔmfa mboa ebi nso a ɔyɛ panyini nso onim nyame nyansa ne afutuo ni mu wo wakɔ sɛ wopɛ abrabɔ pa abɔ no na ɔno koraa ɛhyɛ wo nkura ansa kɔkɔ yɛ bɔne na fa bɔne kwan so daabi ebi wɔ koraa ɔno ankasa koraa bɔne na wɔ ne mu te onya koraa ɔde bɛdi bɔne no na ɔde wayɛ wasɛw nanso nyame mu afutuo no yɛ ade ehia hwehwɛ afutuo na ɔpɛ nyame asɔfoɔ na akɔ wɔn nkyɛn tu na ɔtuufo yi a ɛbɛboa ama wabrabɔ ɛnso ayɛ kama ma yɛnhwɛ the importance of seeking advice and instruction or seeking counsel or advice near mfaso a ɛwɔ so sɛ wɔhwehwɛ afutuo ɛne akwankyerɛ ma yɛnkɔ Proverbs chapter 11 verse 14 mebusam etidu baako dikyemu a ɛyɛ edu ɛnan Proverbs chapter 11 verse 14 mebusam etidu baako dikyemu a ɛyɛ edu ɛnan no ɔse deɛ akwankyerɛ nienu ɔman hwe ase na ɔmanwoyɛ ɛwɔ agyinatufoɔ ɛdodoɔ mu hallelujah where no counsel is the people fall but in the multitude of counsel there is safety Bible say baby akwankyerɛ nienu ɔman hwe ase so obi ɔman panyin no ɔmpɛ futuo woyɛ panyini wɔ abusua panyini fie ana abusua mu panyini wɔ abusua mu na ɔmpɛ futuo hwɛ mpanimfoɔ tete mu a ɔmo kyɛe wɔn mmɛn wɔn ɔmo ntuufo woyɛ sɔfo na ɔmpɛ futuo woyɛ manager na ɔmpɛ futuo na da biara deɛ wadwene ne wɔ otiri mu na ɔde yɛ a ɛde ahwe aseɛ ba adentra efisɛ deɛ wahunu mfomsoɔ no na deɛ wa ayɛ mmerɛ ne deɛ hɔɔtan no obetuufo sɛ uduru ha hwɛ yie uduru ha menna gyina hɔ ma ade panche nkata wani na mo da tebea we mu pɛ woni bɛba ho so de kura wo nyaba gye afim sɛ watuufo wakyerɛ wo sɛ hyɛ ho de ne di nkunim ampa uduru hɔ pɛ wana ugyina hɔ a ko sɛ ade akye afɛ wiye na ukura wo nkunim die wo ma da yɛ nyina yɛgye wɔn japade nyina afim sɛ o pɛ futuo nti wadi nkunim enti ɔse amanwoyɛ ɛwɔ gyinatufoɔ dodoɔ mu asomdwie wei ɛwɔ afutuo dodoɔ a ɔbɛfa mu no ɛbɛboa but in the multitude of counsel there is safety bambɔ ɛne asomdwie ne yedie ɛwɔ hɔ ɛma baabi a afutuo dodoɔ wɔ awareɛ mu wonya afutufoɔ usikasɛ mu wonya afutufoɔ wadwuma mu wonya afutufoɔ abusua mu wonya afutufoɔ baabi a wowɔ biara wopɛ afutuo a ɛnam sɛ ɔpɛ afutuo no dodoɔ nti no ɛde asomdwie ne bambɔ ɛbrɛw ɛma wani da hɔ na wohunu nyansa efisɛ nipa bi di nada ne ɔhaw bɛba adwuma wasa asie bra aha yɛ dɔbo sika fɔ sika bɛhyɛm yɛbɛdɔbo ama wopɛ sika nibere nti ana wopɛ sika dodoɔ nti sika nibere twetwɛn sɛ bra na bɛnya dodo na ɔtam wɔ adwuma sika nyinaa na de kɔhyɛ mu ɔde kɔhyɛ mu ade akye bosome baako bosome yenu ne yɛ daadaa
febeka oh usimi siachi pa adwuma na gu open the of frɛ wɔ no manager no da no na odi hɔ yɛsi yatu business ni mu na mi sika wɔ ya bra kobusa manager saa wampa futu o pe sika ni brentia po sika dos na sika penso no yɛmpɛ ne saa o wiase onyame de ba ye wɔsi yenyi ye hu mfiri sika ni bre ho na ɔno ankasa kasa ɔrenya ye no mpa ye da na mmom yo kristoni na woni bre sika ɔdɔfo a wotie nyame asɛm woni bre sika hwɛ yie wanhwa ɛde abambuo ɛne nkugudie ne aniguase ɛbɛbrɛ ne yɛkenkan Proverbs chapter 11 no 1920 no ɔsɛ na sɛ wonya nyansa a wawie yɛnna wonyini kwa mmerɛyɛ mu no ɛbɛbɔ wo ho ban afiri yareɛ afiri wowuom afiri nkuguom usika a wode hyɛ aseɛ waware a wohyɛ aseɛ ɛde yɛdie ɛde wo saa bɛkɔ awie pa ɛmfa nkuguom mmerɛ wo da na mmom woanya nyansa nti na wopɛ sika nibere na pɛ ahantan nti no deɛ de wokɔ wie yɛni na wopɛ futuo no yiwofiri ahantan mu ɛne dwai mu pɛ futuo wabrabɔ atumi agyina na baabi a afutuo dodoɔ wɔ no bambɔ wɔ hɔ baabi a akwankyerɛ dodoɔ wɔ no yiedie wɔ hɔ baabi a tenatene dodoɔ wɔ no nkɔsoɔ wɔ hɔ na wofa saa kwan so yi ɛno so ɛna bɛtumi ama wadi ababuo ɛso nkonim because bibie no wabababu asɛm a sista yi ka kyerɛ wɔ asɛm a wokunu ka kyerɛ wɔ wante asɛm no ase ɛyɛ wadwene sɛ wɔdaadaa ɛdi asa wode wadwene wo so wobutu wo nokorɛdi afiri ne ho wonka nokorɛ nkyerɛ bi asɛm ɔka kyerɛ wo so nyɛ bere a nyɛ saa bere na ɛsɛ wo so wobutu wo nokorɛdi afiri ne nkyɛn pɛ afutuo bɛkyerɛ wo sɛ asɛm ɔkaeɛ no ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sei pɛ sɛ ɔkyerɛ sei pɛ sɛ ɔkyerɛ sei nti wo nso so fa wo nokorɛdie ne wo ntoboaseɛ ba ka ne ho na nkonimdie mmra wampɛ afutuo nti no deɛ woyɛ no sɛsɛi ne deɛ wode sie nyinaa ɛmfa nhyira ne nkɔsoɔ mmerɛ ama wabamabu afiri wo kunu ho ama wabamabu afiri sɔfo ho wote sɔfo asɛm bi ɔkae asɛm no so koraa nyɛ wo asɛm na emu obi na teɛ no nso bɛka kyerɛ wo wabamabu asɛm ɔka kyerɛ wɔ no wante aseɛ wampam amusa wabamabu asɔre koraa nkɔ bio ɔfrɛ koraa kɔ a wɔnto w'ani gye nyinaa asa asɔre ba bi na ka bi kyerɛ wɔ wampa amusa ɔsɔfoɔ ne mpanimfoɔ wɔ asafo no mu ɛno ara no wabamabu wabusua no mu noa no wadwene kyerɛ wo sɛ sika a wanya abusua nti na abusua no koraa wabamabu afiri mu ɛde ɔhaw ne amanneɛ na bɛbrɛ wɔ pɛɛ futuo awdaakye awie pɛyɛ and then yɛnhwɛ Proverbs chapter 12 verse 15 enti baabi afutuo nie no wise guidance people fall baabi afutuo nie no enipa hwe ase enti pɛɛ futuo Proverbs chapter 12 verse 15 lebusam etidumienu ichemu a ɛyɛ edu enum Proverbs 12:15 ɔse ogyimifoɔ kwan tene n'ani so na deɛ otie afutuo no yɛ onyansafoɔ hallelujah the way of a fool is right in his own eyes but he that heareth unto counsel is wise Bible say ogyimifoɔ kwan tene n'ani so na deɛ otie afutuo no yɛ onyansafoɔ da biara wo kwan tene da biara wadwene wanya no tene wonka nkyerɛ obiara wobɛfa kwan no so abom na asa na niguase aba no asasa wachi da biara bɛkɔ bɛba bom na asa no asasa wachi deɛ woyɛ no ebedi wawu daakye na wieyɛ no ɛmfa so wie ne nkwadeɛ ɛmbrɛ ɔsi tie afutuo ɛne atenatene na wonna akyiri no wanya nyansa ama wawieyɛ ayikɔyie ɛnɛ a wonni umpɛ afutuo yi no da bɛyɛ dan ɛna wanim korɔ ɛnso ayɛ yie da biara ɛde ɔhaw ne amanneɛ ɛna bɛbrɛ wɔ ɛfiri sɛ wompɛ afutuo na ɔse ɛnam sɛ wakwan tene w'ani so nti ogyimifoɔ kwan tene n'ani so ɛwɔ kwan bi wɔ wɔatiri wɔ nipa ani so dan so na wieyɛ ɛyɛ owu akwan kwan bebree wɔ wɔatiri nipa ani so ɛyɛ sɛ mekɔ awareɛ se ɛyɛ sɛ mekɔ yɛ adwuma wei ɛyɛ sɛ mede me ho bɔ amadamfo wei ɛyɛ sɛ mekɔgya ɔbɛnten ɛyɛ sɛ mekɔgya asomasi ɛyɛ sɛ meboa no ɛyɛ sɛ megyina ha ɛyɛ sɛ metena ha wampɛ afutuo nti baabi a wotena yɛ dɛ mboa wote waa ne yɛbɛkyew wampɛ afutuo nti wokɔgya no wonim adwuma a ɔnua no kɔakɔyɛ wokɔɔyɛ sɛ adeɛ a ɔkɔyɛ no so yɛ bɔne kwan so yɛkye na ɛbɛkyew aka ho afutuo yɛ adeɛ yi wo firi wɔwuo ne nkwanhyia mu yɛtene w'ani suo no nti Bible so yɛ gyimifoɔ
na ne otie afutuo no nyansafo bra umpa afutuo nti sister sofo asoropanyi asoroba maame bra umpa afutuo nti no bible so ye jimifo efrisa afutuo a umpa nti no edo hawba na ba wokwa nimguasie mu na wode wodadwe wonsam enso soaw da bia na so na edende wo untimi na anadwo udidi kura untimi di na mabambuo nti no umpa afutuo nti da biara ede wo haw ne amane e na ebre wo na de otie afutuo no bible so ye nyansafo da biara okwa asore de ha no bia wo ko no sofo nten okobisa adwuma ade a woye no wonte ase boss wo adwuma mu no obisa na boss wa kire no de sese woye na otimi aye ne yie na bo wo de obisa wani so de esi wani so no tene enti wo mpa afutuo nti no onyankopon asam so ye jimifo pa afutuo na ye nyansafo na beboa ebe bi nyansa na afutuo wo no abrabogina e ma ware ye yie e ma ware ye nkoso e ma ware tumpon e ma asetena e ye yie masika ba fie e ma enapa enso eba e de eboa enti ye mfasoa e wo afutuo eso no yanhwe Proverbs chapter 13 bebusa betidu miensa gichemo a eyedu Proverbs 13:10 Proverbs chapter 13 verse 10 bebusa etidu miensa gichemo a eye edu no ose ahantan de ntokwa enko na eba na wona wotie afutuo nyansa ene wonte hallelujah. Only by pride cometh contention, but with the well advice is wisdom. Only by pride cometh contention, but with the well advice is wisdom. Ahantan de ntokwa enko na eba na wona wotie afutuo nyansa ndo wonte. So ahantan enne se ontie afutuo omu obia ti de sinani so no ana woye na woni nipa kokosia kodin komoyi wampa afutuo nti obetu asem bi ama asem na obetu ama na wonte ase enti no wo so wampa afutuo se ukọ na se nipa na kase wa ma ne nsa so a fa nsa to na emu ma o ma ne nsa so na so ma nsa so pe e de abufuo ne ntokwa beba wampa afutuo nti no ukọ o ma ne nsa so na so ma ne nsa so ene pine ono kontokwa afi oba he no be ka se bra wanye niye onzo koye o ma ne nsa so na se ka do nsa to ka we odi ni sunkuni so wampa afutuo enti o se ahantan wo ede tokwa na eba na wona wo tie afutuo nyansa no wo mote nyansa wo hoi ye ne natifie ye ne nepie ye ne eko ye ne ware ye ne didwa ye ne tie asorim ye ne tie abonten ye ne tie abusuam se wenye nyansa mfa ntrase nyansa efiri awurade no ehote eye asomdue eye ahobrase ebumra enye akinye efiri se nyansa no ne nete se nyansa no de wunya efiri soro de na ehote de ye nyame asam de ya eye kronkron na de nkunudie bebram wadi abambuo sunkunim se wanya afutuo wo abrabo mo wiase a wutia da biara da udaati ebeye nkuguo obre ene amanhunu ne mihu yanka nkoa efise wabamubu na umpa afutuo a edisum kata wabrabo so wodwene nkonkai abufuo ne yaw nipa nasema ote hunu pene otan no nanso wode sa abrabo we trasia utimi mfa nko ba bia wa ware mu uhu yire pe na abofu uhu kru pe na woni otan no woni die nyina asa edidi ekura udidi mpo na yire wakura ntimidi uhi ukru wakura ntimidi dabi se wan to an pefutuo wotati bia mu a edo saa de adwendwene ne awere ho saa ada sa wapa ko ne mafira ore nim na nansa ubenya yare ewa aware mu na do akọ ohuo mu enso nka wuwo brinson nam saa adwendwene ni saa ne ma wo pefutuo wa aware mu tino wabambu wo ukunu wo yire ho pe na de wo hawa beto so na de amane abre odofo tie awurade Yesu Kristo ti na pefutuo na pa atratene na bebo aw ade ba ko so nipa mpani atratene so obetene ne se ba bia wu ko nye kasa wo kan nye suba yekuta wo nye akoma a wo de kasa ne nye twu jemu tuo na fa Kristo de ahobrase odo na obuo ne fache fatrase no ye pe
na emom de obafoa no so oka aka bi kire no oka de obawa boni bi otua oka wo so tua ne ka bi oya wa wo so ya ne bi sei ne yepe na wei wo de wei transe a onkonkuru biem pe futuo na Awurade Nyankopɔn asɛm ɛbɛboa. Yɛnhwɛ Proverbs chapter 15 verse 22. Bebu sɛ meti aduonu mienu ntikyɛmu etidunum ntikyɛmu aduonu mienu. Proverbs chapter 15 verse number 22. Proverbs 15:22. Proverbs 15:22. Ɔsɛ wakwati agina kora trimpɔ yɛ ɔkwa na aginatufoɔ pii mu ɛna ebegyina. Wakwati agina kora trimpɔ yɛ kwa na aginatufoɔ pii mu ɛna ebegyina. Hallelujah. Without counsel, purpose are disappointed, but in the multitude of counselors, they are established. Without counsel, purpose are disappointed, but in the multitude of counselors, they are established. Hallelujah. Ose wana wontu agina no mpe futuo na ompe akwankyerɛ ne atenatene emfiri adwuma ne botaye a esi n'ani so no obeye disappointed obedi nhwabo na obedi nkuguo because one mpe futuo ntino botaye kura wo no enwie peye. Hallelujah. Na aginatufoɔ pii mu ɛna ebegyina. In the multitude of counsel they are established. Na sɛ wopɛ futufoɔ na utie benkum tie nifa na hwa ekwan na bebi ama ne ya kyerɛw sɛ kwan ni fa ha bɛmfa nifa nkɔ ufa nifa na akɔ utwa nkɔnsiri mienu a kwan na baako da so de nifa na emum gya nifa no to ne fa benkum no so ne ya wakɔ mu da ne ya wafa mu da no obɛkyerɛw woni bɛba wo so na botae ekura wo sika wadwuma wo Kristo soma a wo soma Awurade no ɛno de wo akɔ awie pa. Oh, hallelujah. Na se wampɛ futuo no wampɛ atenatene a botaye si wadi so ewie pɛyɛ o capital bi pɛ sɛ odi hyɛ adwuma mu wampɛ futuo na tam half na de ko hyɛ half no saa na sɛ o saa fa half ni hyɛ na yɛ sɛ be ya o de half ni hyɛ bro na asa afei na akɔ bosiabo bra pɛ futuo ansa na wakɔ pɛ futuo ansa na wakɔ adwuma na adu sika hyɛ bi anyɛ saa wobɛtɔn ho ne ma nyina wonya nhyira enti abambuo wei sɛ bo abrabɔ na pɛsɛ odi sunkunim a pɛ futuo wo asɔre mu na asɔre ba bi ka asɛm bi kyerɛ wa pɛ futuo wo te sɔfo asɛm bi a waka kyerɛ wo fampai bɔ ho ne nyameso mpa ho ne aprapre bi nipa yɛ wɔ asafo mu a pɛ futuo efiri sɛ ɛbɛpoa sin sɛ wo te saa asɛm na no abama bu bra sister wɔn a abambu tem na Awurade ne wɔn nante na Awurade nhyira bia nso mama wɔ wie yɛ ne bɛyɛ abambuo efiri sɛ wampɛ futuo nti no wɔtirimpɔ yɛ kwa wobɛyɛ disappointed wɔ a purpose bi ekura wo bia. Every man, even who a pastor, who a president, who a businessman, who deal home, who will be bia edo sad obekwa wie di onyame asema kan sa na te ewo ma wo ewo ho ma me ewo mo bia ebi se wi ase Nyankopɔn de kura nyawo di Yesu di na pa futuo na Awurade asɛm ɛbɛboa na watime di nkunim ɛwɔ abambuo so. Yɛnhwɛ Proverbs chapter 20. Proverbs 20 verse 18. Bebu sam eti aduonu ejichemu du nwɔtwe. Proverbs 20 verse 18. Bebu sam ti aduonu ejichemu a ɛyɛ edu nwɔtwe no. Wɔse ɔde agyinatuo ɛna ɛma atirimpɔ gyina na fa atempa kyekere ɔsa. Beka bio ɔse Proverbs 20 verse 18. What the aginatuo enema tirimpo gina na fa atempa chechere osa. Every purpose is established by counsel, and with good advice make war. Hallelujah. And with good advice make war.
yɛde afutuo papa ɛna yɛde ɛkɔko yɛde kyekyere wo sa. Hallelujah. Enti sɛ wampɛ afutuo a wɔde agyinatuo ɛna ma atirimpɔ gyina. Afutuo ɛna ma wɔtirimpɔ no bɛtumi agyina. Na sɛ wokɔ ɔko nso so na sɛ wampɛ afutu pa nso a ɔko no bɛdi nkuguo. Na mmom afutu pa yɛtufo pa na deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ no yɛkyerɛ wo na wotumi yɛ a wobɛwie no bɛkɔ nkonimdie na nkonimdie atumi aba. Kristo Yesu ba asase so no yɛtu no fo. Eduru baabi wɔse me ma no ntea mu anyɛ dede wɔ abɔnten. Ampa Yesu baeɛ no ɔnam nkuro ne nkuraase ɔfɛ afutuo no pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Enti eduru baabi kura na sɛ asɛm no amanfoɔ bɛtie ma yɛ dede a ɔse ma mo nka nkyerɛ obiara. Asomafoɔ no ɔse daabi ma mo nka nkyerɛ obiara. Na mo nka ma no ntum. Ɔka wei ɛkyerɛ wɔn ɛkyerɛ deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ ampa wɔdi so. Enti tɔ bia wosua Kristo Yesu na dwuma ɔbɛyɛ yɛ ne nsɛm a ɔbɛkae na ɔduru baabi a ne nsɛm ɔsɔ ɔma obi anka nkɔ abɔnten ampa. Saa na afutuo a yɛtu no ne onyame asɛm ka faa no nyame ka sɛ ne ba no ɔbɛma no ɛntene ne wɔ abɔnten so no saa na tie nti ɔnam kuro ne nkuraaseɛ no na kyɛ sɛ saa na ɔyɛ. Na nka wokura ɔgyeɛ sei ɛde aba nnipa nyinaa kɛ manto platform ɛwɔ kurom na wɔgyina so aka asɛmpa akyerɛ abɔdeɛ nyinaa. Nanso wohwɛ deɛ Yesu yɛ ɔnam kuro ne nkuraase owura no ɔkɔ asɔndɛ saa ɛfiri sɛ osuae afutuo a yɛde maa no ɛno de ne kɔ awie pa ɛne nkonimdie mu. Hallelujah. Enti asomafoɔ no nso ɛbrabɔ mu ɔbaa yɛ nyinaa no eduru obi otu wɔn fo ɔka kyerɛ wɔ sɛ Paul Peter akokɔ mmɔ mo apa me mprensa ɔso gyae bedi wachi owuo mpo abno bɛkɔ nso yɛkye Yesu no pa Yesu mprensa mpa ɔdɔfoɔ de onyame asɛm aka no ɛno na bɛba mu abrabɔ mpa afutuo na wampa afutuo a ɛde wo saa ɛde wo bɛkɔ ɔhaw ne amanim. Verse 22 no, Proverbs chapter 20 verse 22 no, ɔse ɛnka sɛ mɛhyɛ bɔne anaa mu twɛn Awurade na ɔbɛboa. Proverbs chapter 20 verse 22. Enti ɛnkasa mɛhyɛ bɔne anaa mu twɛn Awurade na ɔbɛboa. Enti wobota yɛ wɔwɔ dwuma a wɔpa aba nyinaa sɛ wokɔhyɛ bɔne anaa mu kɔtua nipa ne ka asɛm a waka kyerɛ wei womfii no wone ne bɛtena asetena ɛnyɛ so wɔne wo kunu asetena mu bra daabi da twe wo ho firi saa tebea no ho nhyɛ bɔ sɛ wɔbɛhyɛ bɔne anaa mu twɛn Awurade asɛm a wɔka kyerɛ wei na wobɛdi nkonim. Ntam nneɛma mfiri awadeɛ no ase ɛnya asɔre ɛnkɔ ɛnya adwuma no to bɔ ase na pɛ afutuo na pɛ afutuo a abrabɔ ɛbɛtumi awie pɛyɛ. Ɛnɛ da yi Awurade asɛm a ɔde bɛwɔ afa how to handle discouragement in seek counsel and instructions. Pɛ afutuo ɛne atenatene ɛwɔtumi di abrabɔ yi so wɔ nkonim mu ɛfiri sɛ deɛ wadi kan da ɛne yɛdi n'akyi sua ne nanteɛ. Wiase yi deɛ wadi kan ne Jesus Christ wadi kan ama nipa nyinaa wakye Yesu Kristo di afɛ Awurade asɛm ne trans na pɛ Awurade asɛm afutuo na sɛ wode Awurade asɛm afutuo trans a Awurade nso ɛde nkonimdie nso ɛbɛka wo ho ɛnɛ dɛn. Enti afutuo yɛ ade a ɛboa yɛn yɛdi abrabɔ so ɛtumi mi yɛdi nkonim ɛwɔ asetram ne abrabɔ mu ɛtumi sɔ abambuo mu daadaa no ɛma no yɛ nkonimdie. Wabama bu wɔ asɔre mu wabama bu wɔ okunu ho wabama bu wɔ adwuma no mu wabama bu wɔ fie wɔ abusua no wabama bu. Enti wode bɔne kɔhyɛ anaa mu wokɔtua bɔne so ka twɛn Awurade wate na pɛ afutuo Awurade ɛbɛboa wo watumi adi so nkonim. Paul sɛ yɛhunu yɛn ho si yɛbɛwu ɛfiri sɛ ɛboro yɛn so ne yɛn tumi ne ahoɔden so yɛde yɛn ho to Awurade so. Anɔpɛ fa ho to Awurade so na abambuo wei ɔnyɛ hɔhoɔ ɔno na ti fie hɔ ɔno na ti awadeɛ mu ɔno na ti adwuma no mu ɔno na ti abusua no mu baabi biara wɔ biara wan kandra abambuo yi a ɛbɛma wabama bu na deɛ wobɛgyaa mu no ato ɔno wawie yɛ ne kɔ bɔne mu ɛkɔ awie bɔne. Pɛ afutuo ansa na watu saa anammɔ yi
so opa futu a ebeboa anopai we ni onyame asɛm a ɔwɔ edema wɔ yewutie ene ne yewuhwei fa Kristo Yesu na ɔdinkwaje bɛka ho awona mafutuo so enso so atrase ewo nkunidie mu ama Awurade watimi adi abambuo enso enkunim na wabrabɔ enso ayɛ kama na wodaache ayɛ kama asa wopa futu a wobenya nyansa na wonya nyansa nso a ebɛhwɛ wo so de wakɔ warepam bɛhwɛ wo so ama watena asafo no mu akɔ awie pa ebɛhwɛ wo so ama watena adwuma no akɔ awie pa ebɛhwɛ wo so ama watena busua no akɔ awie pa ma wo nkɔyɛ bɔne mfa bɔne kɔsa na mu nkɔtu mirika bɔne biara na aboa afutuo nso a meka ho asɛm yi nkɔ baabi yɛbɛtɔn Yesu mogya ne oil ɛde ama wɔ sɛ kɔkɔtɔbra to wei to nku to chain to ho anwan ade ansa na wahu sɔfo wobɛwie no na osika kura wɔ wasa kɔbɔ bosia kura de abɛtɔ na de wakɔtɔ abadeɛ mu anɔpɛi wei ni onyame asɛm a ɔwɔ ɛde ma yɛn sɛ yɛbɛkɔ so asɔ abambuom na yɛtumi adaadaa no na adi so nkunim sɛ yɛsɔ abambuom di so nkunim na yɛpɛ afutu a yɛbɛkura abambuom a ɛntumi yɛaba mu ntumi mu yɛbɛtena asafo no mu yɛbɛtena awareɛ no mu akɔ awieɛ yɛbɛyɛ adwuma no na de yɛdie ne awie pa ɛde bɛbrɛ na sie yie anɔpɛ sɛ wonye Yesu Kristo ni ya de kamfo Yesu Kristo ma ebi a wo biara a wohwɛ na wotie biara chi Yesu Kristo ti ɔbɛgye wo nkwa ka asɛm di n'akyi na ne Kristo nya apam na onyame nam so nso agye wo nkwa sɛ wopɛ mu ka ɔde nkwagye bɛbrɛ ɛwɔ Yesu di mu ka di m'akyi Awurade Nyankopɔn beda wase ɛna anɔpɛ yi sɛ wakasa akyerɛ me mate wasɛm akyerɛ me sɛ wodɔ me na wopɛ sɛ wogye me nkwa ɛno na ama Yesu bɛwu maa me no ɛnna megye Yesu Kristo di sɛ wɔyɛ wo ba na wɔyɛ wo ba a wawuo asɔre te wɔ nsa nifa so megye Yesu di sɛ wɔyɛ Nyankopɔn ba anɔpɛ yi bɔne bi ama yɛ bia fa kyɛ me bɛte me ho firi deɛ ntene ho bɛtena m'akoma mu na bɛdi m'abrabɔ so na menya daa nkwa na mada wase ɛwɔ Yesu Kristo di amen ɔdɔfoɔ wapɛ mu aka wagye Yesu adi pɛ asɔre bi na kɔ ɛkyerɛkyerɛ nyame asɛm ɛbɛboa ne bɛn wɔ sɛ nso pɛ sɛ wo ne Christ Ambassadors Church International ɛnso bɔ mu soma anɔpɛ yi yɛ namba nifa na frɛ yɛbɛgye wo so ne akyerɛ wo kwan so ama waba 0246 2356 76 0246 2356 76 and then 0207 434311 0207 434311 wohwɛ asafo yi so a yɛwɔ kwasigu sɛ woba kwasigu a wofa usi kwasiman a usi santa wofa santa kwan so abesi brukios usi brukios a wonante street so abapie school bi a friend Ret Academy yɛwɔ Ret n'akyi wobɛba Christ Ambassador Church wɔ ana sɛ kaso anso yɛ branch wɔ ha obo mu kwan no wofa so a street before the filling station wɔ nifa no wofa nifa no so a wokɔ no ano ɛno ne filling station a edi kae wɔ nifa so de nifa so na ka street mienu second street am wɔ filling station no fa so wokɔ wɔ nim kakra bi a obenkum so Christ Ambassador Church enso ɛwɔ hɔ ɛna afei nso abrekuma enso yɛwɔ bɔkɔbɔkɔ junction wofa abrosan school abrosan esi obenkum so ana onifa no so a fa n'akyi wofa n'akyi si apa a wokɔ wɔ nim kakra bi a wɔ Christ Ambassador Church International ɛwɔ kwan ho kama saa nso na nurses quarters nso yɛwɔ ebi enso ɛwɔ hɔ ɛno nso wofa wura nurses quarters kuro no mu a nifa so na wura mu a okɔ straight a woduru kwan na ɛfa so careful no so a bo se sandboard ni si hɔ okɔ wɔ nim so a bo se sandboard no so a branch ɛwɔ hɔ wo frɛ yɛ na yɛbɛkyerɛw na yɛaboa sɛ wohia mpaebɔ wohia futuo wohia asɛmbisa na wopɛ so a frɛ yɛbɛgye wo so sɛ nso wobɛboa Kristo na sɔre ama sika fam na mmoa bi awɔ de bɛboa Kristo asafo no so a yɛto nsa frɛ wo yɛnsi kwan bɛtumi afrɛ yɛn na wɔtumi aboa asafo no so nkankɔ na tumi aboa namba yɛ mede ma wo mmienu nyinaa yɛ mobile number o sande sika to so a yɛnsa bɛka na wodi ka ho a yɛbɛda wase yɛabɔ nyame mpa yɛn so ahyira wo na yɛde ayɛ nyame adwuma ɛbɛhia sɛ wo so bɛtumi ne yɛasom na Awurade nam so ahyira yɛn anɔpa Awurade nhyira sɛ wɔtie onyame asɛm yi na megyedie sɛ Awurade nso ayɛ wadom ɔbrɛ wafa Yesu ɛyɛ wɔkyeɛ ama wɔ Yesu Kristo din amen Awurade nhyira wo dɔfo
I don't want it again. Oh, Makuma, baby, don't worry, so me want you now. Surround the sure.